For all your medicines, contact Lab Pharmacy opposite Asante Mampong Market. Lab Pharmacy, where quality medicines are affordable. Welcome to Bright Company Enterprise. Bright Company Enterprise is opposite the MTN office, Asante Mampong. Phone magazine yedwumadi ayedie ebi ne se ye repair phone ahoro nyina na afenso ye ton accessories unlocking flashing decoding o he phone magazine ayo Asante Mampong main lorry station about Sanpo Flyers no store number 23 Senior High School makoma nsia ene wo Asante Mampong kredua ha na sene aban ama kwanya se enkwada wo suande a won fa na yi a won betumi aba sukuu na wodin hihye ato ho a wo se sukuu ahudo ni nyina edisuo na wohwe se enkwada na ba no wobemena ye adwuma no enne ena enkwada ne hyase a wo mo ebe sukuu Asante Mampong report ye ba 9 ko sukuu so ahudo no bi ekokohwe se ahonkeka enkwada no ede be sukuu ene afenhye ya empanyifo edi ato akwan mu se school fo ni nyina mpanyifo bedi so no say ene sitie na yeko St Monica's wo mo ehwe ni mu se nkwada be 1700 ene beba eye St Joseph Seminary wo mo enso so ehwe se nkwada be 1219 ene beba ene Amaniampong Senior High School enso so wo hwe ni mu 1342 ena wo mbebe school no a Oduko Boatemaa eno any private senior high school e won potemu a e ho so ye koyo mo hwe ni mu se nkwada 991 ana wo mo ebeba na ekoba asa no na private school ahudo pin so se ne wo e de nsem atodwa se wo mo ho kire wo mo e wo mo dwumadi mu nti no ye ko Oduko Boatemaa senior high school ene mpanyifo kodi nkomo bisa wo mo se nhihye ya eban edigu akwam no ebi eso wo mo so ana na se no mo hihye esi etie ye de nhihye nyina agu akwam ya cleaning exercise wo ha school nyina atekama PPs no enema won bebo ho ban ye teacher for ne edisuafo nso no school na wo mo de people bi akama enra enso na ye ne education director yes akopiem ho kopie MC ho na enema aban so de aba no nso no wo mo de bi aka ho amana do so yi a yegusuwa ye je nkra ne na nka form 3 for no mo ye ahankono aduonu ba ko eye 921 nim sabe emu ko ahanu na sisia omo sabe kensa ya take home records ya take home temperature take home records omo nyina no ya mo mbaabi a omo kwa akoda nti so far ne de school aye nse bibiri a de gu akwa mu a ye bo amankra na pomuden ene se yare a aba be ka Ghana man nyina no sa yare be bo ho ban afiri wo ho na nhye pa de gu akwa mu a se omumpie nkwa bonten na ombetumi atena sua de asomdwe mu kokome so exams bi du so yare ni nyina empanyifo ye se mo be create isolation center na mo de amankwara no saa hyehyɛ no mo de agu akwam na saa ben so saa ban so a enipa dodo se na mo hwɛ se ombekɔ edan bia mu na omo ada ɛwɔ hɔ okay ye dormitories no asusu yi na ebitumi fa 200 na bed nso na 3 in 1 to the 3 in 1 bia no ya make sure say ya de be fa 2 ka for so ba ko form na middle one dey be empty ya sa allocate some of the bigger halls examination halls ni bia converted to dormitories for now ya ye na school na ngasa ye nhye se nka ye dormitory blocks to asmiensa no so no enu timara no so no nyame bo enu ukuada no na nso aye ready nti enu se na otwe nko na wie yankro ni nyina beba no na we bi o mbedane omodom nyame senior ade nyina no na se how bia ema na isolation center na be bia se hu se obi an hododo no na so yare ni ade ana se yare na o yare na chance de ne bi ti se yare a eye coronavirus no nso no saa ne man so ya ye isolation center ni bi na nyame bo akra na enu ukuada ne asa aye 10th one a ye be si park ne so be bia in case number no kwa increase a bitimi accommodate omunyina na sabre awofo a wo ma emedru yan so de asem na o kan e de a chewo ye ne awofo no so edin sawoso na bebre na sa ho boa no enson intina akwaye se obi frɛ na especially se na ho boa enson ni ade a obuo na o de ahye se enanyumre no ba bedru obuo so na ukuada obegya ne kwan saa ne man so ye wo modern se bit track home records ni ahwe so nyina so ba bedru so se ni awofo nyina wo nkutahudi a koso
ɛna ɛno so ɛwɔ akyire nso no awofoɔ na ɔmoma yare nso yɛaka kyerɛ wɔn yɛsrɛ wɔn sɛ ɔmoma no ntena fie na wɔnyi ayaresa ansa na wɔn ho tɔ wɔn ɔmaba nti yɛhwɛ sɛ saa nneɛma nyinaa bɛyɛ ansa na akora bi mma abra a ɔyareɛ na akyire wɔ saa ama skills sɛ wɔ sɛ kɔ fie akɔgye ayaresa ɔmo hwɛ wɔn ntɔm ansa na ɔmo de ɔmoma no aba